Na we so shawo Adom TV ne yeto so the more akọ nsam foforo mu na Eastern Region kasina na nkana hene ya wo ho ye Banyana Mohammed wade adesre na eto na nanu matankonya wotre Northern Regions anim se ba bia won waduro no won mu ehia enkabo mu ene anyonkofo amapa ne betimi aboa ama won kro no akọ anim. Epoye mantemu hina wada kasina na nkanafo ano eye ohene Banyana Mohammed no de atodwa se wo mo ehye asase suidie eho behia so beka omanfo abom na afei wode ntete pa edi omanfo anim wode sansem etudwo wabra wo si hine na afei wo pa kasina na nkana women association eho ntuma ewo koforidua na kakra na me kan se me pankabom pa me pankabom kroma kabon nim enye krompa ema asundwe nim no yentimi yehwe wo ene na me ka se ye no ye fi echiri na ye ba ye free north na ye ba nanso de nema esi wo north ye ni ya ye wo ha ye yem hyehye pa enti ema mesre ye north na ye wo ha ye ahemfuni na yenka ye humbom na yankasa wachi ena kasina na nkana ba himo wosuhum kanape azumi ayina bon enso edisansemi etudwa etetosere Ghana force onye de betimi bia se ba yi a omenya mamre obekura mu yie na watwa ho mfonyine so akira foforo misusu se ebeboa pa de kire se ye kire ye mane ye kasa na se wo muka bigidi se enu betimi ama oman no atimi akoso impo se wona ma bi na wo kasa no kwa obitimi twa nani hwe wo no kasa kasa be na esimesi kan awo se onye twini se onye santimi nemum oye nodona impacho ye ntontwene ye pese ye nyina ye kan mu hubom wansa ye nyina ye timi abie ye kuo na no ye be kan mu nyina abom ne ye nyina ye baako ne krakra na epoye mantemu kasina na nkana emabunu hima kapevida edum enso edensema wodobi etudwa mepacho manisi wadi hunu no se meka youth na bom especially baba awano meka o nyina bom ama yetena sumdwe mu na de ewosi yenje na yamfamboa ye maame mu ene ya papa mu yetimi aye ewo nka bom kwanso nya school nko a ana eye bibia ejuma suanso